Sompa de asitine muno ema ketiapa ye no mai mun sama kudie mun samina Abo no num apem hot bite kasia bobra anasu agana de shmama mamu nyina mu adwo ananso biam yatena se ade kasia bo mu shampra kasa jana du yefiti kotia ne ho age afiefie mu yade baba so mo ewa mamre kwaso na ne yesharenso an sansam nyina no yakroche dia kwakogu aba fontencha fidie no so moko www.sompaonline.com wa wobanya bi no wakenkan afei Sompa 93.1 ano wasante manchem kopo kumase krono anu ayi ko be fabi 100.9 Adamfo radio ewo Paris France abotime takwa aye 101.1 wokwata kwadia wobatime tie kase boy bi wo hono ewo 103.3 Tachiman Sompa 106.1 one more focus boy live afesu nyana 98.9 Nkranza aya Sompa 90.7 ana Tomaso betumi tie kase boyi eno aya 101.3 Kingdom FM FB ewo mankasim 106.1 aya Mario Fisa Facebook no so yana namso eno ya Sompa 106.5 Sompa 106.5 Accra na watumi atie kase boyi ade efri hodom Leicester compliment na dawromenti wore ya toothpaste na brush no so ya sene sa no a na ya me ya kwa aka tare ho na se ye ni age se ya si de kase boyi mu hwam ebebrewo na eno ya hot bite kase bo emu sham ya hede baba som wo meniti no aduasa aso no de ya baba shopa ayoma Ghana ya hyentuade ya yetua ayoma Ghana emu na ene na monframa fiti enu ade ba sanya nkropon ya tomo a efiada ye die nimu wasana bosome no ne da to so nwotwe ewo ma Ghana mu no eyade se wo ma ya hyentuade eye lorry fare no ne boa ne betimi apagya na epagya na kwosoro na so ha mu nchemu aduonu 20% ena sa boa ne betumi akwakogina eno kwakwoye adwam ne boa pa abasense Ghana man ekom na Ghana Road Transport Coordinating Council wamo anade sakratai epiedwa ya owura Emmanuel wahene yeboa wano ye chochofo panyi di makoi eno achin Alhaji Tanko wano ye national chairman edi makoi wo mienu ena wano sa ahye sakrata no wase a wo bomu amane akere mu sa sesia no wo hwemu pa no a ewo se ka asentuade no emuntumu etumi ba ne nyina na kwa kwagina se spare pass bo ekosoro afei nioma kwa na ekosoro fa na asentuade so wo mu hwemu pa no wana no da Ghana ban ayese wo de one Ghana cities e baba to eye fango ya awodo ya chese won moto awo magana mu a ne nyina na kakabo mu na se anam so ama enei fango buo no na epagya yi pa eno na ka wo bia menne won ma hyase ede nhema pa agu akwam ya won mo chro se ewo se fango buo kwa ekosoro nintino na asentuade abonso no won mutumi apagam ewo magana emu na asemiti ye kwa mo no so ne ma ne bofo a won mutu ye nkra afi nkra mantemu ene asante mantem ne mantem kaye akwa kodi ho enkomo ye na wo po checheku ekodi nkomo afi nkran wo ba madroy mejo so na bi na ni o member ko de nyame pitan kakra mo akra ha hefa pote na ese wugina yi Medase, make us say, we were a year Kotua station. The aya, a lodi, epa, amount for a domoko Lydia, Nankase, Apadum, and now after to Kupan, a be a lodu, echo, a yokumase, asante, mantem, any infoko. Aha, and a beginner to see. Man, no telling. Awopo miti wo wabaroma. Apo meti won kapa. Yo, sa wana makonya dia.
na ɛwɔ sɛ ahyɛntuadeɛ ho nsɛm aba bɛyɛ adeɛ a ɛwɔ ɛyɛ abɛn ne afei nso ahyɛntuakuo wɔn ntɛm yɛbɛka yɛ atiefoɔ kakra bɛyɛ bosome mmienu ntɛm nie nkitahudie akɔ so ɛwɔ ɛyɛ abɛn ne afei nso ahyɛntuatuafoɔ mpanyinfoɔ ntɛm yie paa ɛfa ɛyɛ 1 Ghana cedi bi a na aban no pɛ sɛ wɔhwɛ na wɔde ka ɛyɛ fango a ɛyɛ ahyɛntuafoɔ no anaasɛ driverfoɔ kɔkɔtɔ ɛwɔ ɛyɛ filling stations ahorow no nyinaa mu no aban no nyinasoɔ no ɛkyerɛ sɛ sɛ sika 1 cedi no ɛyɛ adeɛ ɛbɛtumi aboa apagya yɛ nyinam ahoɔden ɛho ɛkɔbɛdie ne afei nso ɛho anamontuo na ɛbrɛ a aban ɛde saa 1 cedi ɛde ba yi ɛno ɛnam so ɛma yɛ kan kokoraa domkum a wɔn mama hyɛ bɛdɛfie kyerɛ sɛ kutobum hwegum ne nyinaa kwansankuo no mu a mo se yakɔfa e-levy ɛde aba mo so mo de a mo de abɛyi ɛno nso ebi mbɛn ɛna mo de bɛto soɔ ɛno ɛbɛyɛ degyaa ma ɛyɛ concern drivers mpokurampo nso ɛde ɛho nkratasɛm ba bɛto mmɔnten soɔ ɛnɛ yɛn ka bi hyɛ mu Ghana Private Road Transport Union GPRTU foɔ mpanyinfoɔ atena se de aba bɛto dɛkyerɛ mu sɛ nyankopɔn yɛ adom a ɛyɛ August bosome ne da ɛtɔ so nwɔtwe wɔn de ahyɛntuadeɛ ba bɛtum ɛno no ɛbɛyɛ 20% na ɛnɛ meka sɛ yi mene ɛyɛ apasenjafoɔ ne adrabafoɔ ne bi ni nkɔmmɔ na mimi sɛ ɔno sɛ ɛyɛ asɛm yi a aba yi wɔn agye ne sɛn onua yɛmɔ akɔ baba Sompa 106.5 so bɛdi mo so Israel no apagya ɔbɔ ituma ma me kakra ɛbaatɔ mate mo yɛnhwɛ 20% sɛ ana mo ɛde ba bɛto ɛyɛ ahyɛntuadeɛ so ne edi kan wate na wate nso adeɛ na ɔbɛka fa ho de sei no yɛn dɔwafo no deɛ saa asɛm yi aba yi ɛfa baabi ha yɛn nso de akɔ akɔba no yɛntumi yɛn ho hwee because yɛn ho kyere yɛn sesei Ghana ha yɛsiesie a fuel wokɔtɔ a memi sɛ de bia meto 30 liters no yɛwɔ sika a wosan yi firi fuel no mu ansa na wasan nya wakata fuel back ɛno akyi kora no ha yɛn yɛsɛ osa yɛyɛ wodin sales no aban ma yɛtie fuel so kaa wonafoɔ antie sales so ama yɛn sɛ osa yɛyɛ ɛno wana ne yɛyɛ say aban sa pagya yɛ fuel na yɛ lɔle fɛ na sa afɔ anim ama yɛgya yɛbɛda no ase because yɛn ho kyerɛ ɛkwan yɛn nam so nyɛ spare part boa yɛ de ne kaa wonafoɔ su yɛn damafoɔ so yɛnsu yɛsu nti yɛhu deɛ yɛsi akwa na ɔman no amopɛ sɛ yɛyɛ wɔ ɔman mu abi nti mo ne ɛyɛ GPRTU foɔ yɛ adwene with 20% fɛ na wɔn de ba no yɛne wɔn yɛ adwene paa yɛne wɔn yɛ adwene because fuel no kwan sɛ yɛntumi ntɔ koraa deda ne na mutu mu na ma yɛn ho kyerɛ paa daba ni bio na ɔbɛka sɛ masa ne ho nkyere no yɛn ho kyerɛ yɛyɛ adwuma nso yɛn ho kyerɛ yɛyɛ adwuma paa nso yɛn ho kyerɛ nti sɛ GPRTU foɔ atena se mu sɛ wɔ sɛ ɔmo sa ɛto yɛ fuel no mu ma yɛ 20% yɛyi lɔle fɛ no ma yɛ 20% deɛ yɛda wɔn ase paa ɛne a wɔn adwene wɔn de aba yɛn nso yɛta wɔn akyi ɛne a wɔn adwene pa. yo onua driver ni bi ɛna yɛne no ɛkata no afei bitintim na mene ɛyɛ apasenjafoɔ ni bi nso ɛni nkɔmmɔ ɛmfa ɛyɛ saa nsɛm kuro mu a maame yɛmɔ akɔ baba Sompa 106.5 so na ɔpɔ wote me nka wofiri ahanu sɛ kaa bɛ mu na wote yi hello ɔpɔ wote me nka Sompa FM ɔpɔ wote me nka kaa bɛ mu na wote no yɛkɔkɔfɔ do a yo sɛ mote 20% ma no wote me nka wɔpɔ na mebisa sɛ na meka sɛ ɛnyɛ GPRTU foɔ ana ɛsɛ wɔn mu tum na mmom Ghana Road Transport Coordinating Council JRTCC wɔn na sɛ ahyɛntuadeɛ no wɔn de 20% ɛba bɛto so ayo ida semame enti asemko imu anu openi ɛdeɛ na ɔbɛka fa ho apasinjafoɔ a mokɔ cafe ni dombia no 20% fuel lorry fare ɛne ɛde ba bɛto so nyame yɛ adom a on the 8th ɛkɔdeɛ na ɔbɛka dena bɛka na sɛ nyɛ sɛ ana ma yesu ɛsɛ yesu ayɛ sa tuma dena ɛbɛka yɛ wɔn ka woyi na ɛyɛ musa tumure ɛbɛrɛ ndɛ mbɛn bia ɛti ase nti mo bɛgye atum saa o raɛ ndi puku ayɛ yɛ ni wiɛ yo ɔpɛni sɛ wɔn mu ani hweyɛ ɛsɛ ma bɔ awura ɛyɛ trɔtrɔ no mu bi mu a mene anuanom bi ni nkɔmmɔ ɔpɛni yɛmɔ akɔ baba Sompa 106.5 so na wɔn yɛ good nyame adom a adwumayɛfoɔ a ɛbɔ mo ho mmɔden wɔ ahyɛnka mu no ɛkyɛ sɛ ɔmo de 20% lorry fare ɛna ɔmo de ba bɛto ɛhyɛn ɛtoɔ deɛ na ɔbɛka asa passenger wede ni shika ta me de bia efo ye ndie bia wo mo ni wa no kakra
isi ano me de me ni chika be o bia ban no ne ti do be bia yo yo nti mame nipa ba ku mienu bi na omo akire omo adwen e de afa eye nsisiye ya eye yunu anase ekuoi e de aba beto monten so efa eye ahyentwede ho se bibia ni wo biom bia na mama ne bo esi mo ane wamane boy ya wote abraye abusua wari ayamane boni ya wote yankra efin kramantamu na opon checheku ane yete se wakasa na wo chirchi mo no na se enei ya Ghana Road Transport Coordinating Council for wamo adiaba ya wo chiremu sese ya no hwemu a de aye no na aye no se enei ka hyentuade no ewomu a na se fu obo no na kwosoro kakra afei wan Ghana City levy eno so aba beto so na sanyade a wamba tena se no maye nhwahan e wo se won muso tutumu na Chamber of Petroleum Consumers Copec wo de kra tatententen apie dwa ya panyipa ya wono aye trofo de ma wonom yewura Duncan amoa ana nensa ehyase wonom ebomu amane sanyade a sakrata no aba na ene kura no Ghana Road Transport Coordinating Council for one more choice one more to cash into adiam 20% no woman mpanyifo ayi atwene yakwai na ya ne ba wa bedu enkodi enkomo ba wa majoy njusu akozia mo asante matemu bokode boko boni bia ensi ha okay ba wa boy enkomo da bia wokọ yenso wo manfo je ne sei akozia mama na wase na minchi atiefu a etie sompa ena nwumbre ene mede waba asante mantem ahinkuru ase me no ka sei migina Ethiopia lorry terminal ho ho pe na migina a me no ka sei na akosia meka se wo bedu asante mantem a sa asemi a ye kan aba be ye how kese pa de ama passengers fo a efa ehye ewo kwan yiso ebra ntumu no kura na mpo se sa proposal no kura ma ye no metumi aka se ye bi ka di ho nkomo bebre se trot for nam kwan so de ene ebo no a omo ka se omo nte sumre bi no be se na hotwe ba kuni omo anka se fie mu pemu a chese omo asa tumu a o faka every abrepo junction aba Sofia 6 cities e na omo je wo ebra na nka wo so omo te so eji 5 cities no so omo de omo atutumu dada na me no ka se sa ntumu ya eye mpanyufu proposal aba se omo tumu to ohamu agupe aduonu pa de pas drivers who wa had America say omo tire no de omo bromo kusunsuno ye ba esan say ababa ye anije sem e de amomo nanso efa baabi no a passengers of why omo de omo kamu ye pa say no hamu agupe be say aduonu de omo de atua nanso meka say ebremu de ahyenkafo e wo asantemantam ni titire ni Asofia na nkwado de omo no de omo tire no omani age omani agiye pa na le percent mene omo a mpo na mpo se ahyenkafo ni bi edi nkomo na mbiso omo se saa ntumu ya mpanyimfo proposal aba ohamu agupa bi onu no se na omu si ejenefa ye no omu ni nkomo opan minchia mawajo eba Sompa FM so mejo so unia isi ade ekuo bi propose abase ebremu de ye hwe 1 levy a omo de ato eye 1 liter so ne spare parts ne bo ne petrol bo a ekokọ kwosoro ne de a omusu se nka kai hyentia de no yentumo hamu agupa bi 20% ahyenkafo amu wa Sofia lorry terminal de na mo kan fa sa azemi we de ya sempapa mai pa si uko mazi kura pa de pa ne body uko sto muswa ko yo ka ta ne body dikado bande ko se bia so wo kono ukenya ko kuwe uye kwa kan ko so ko pa bia ne body ka to so a on ko to ka nan ko je mo ne ba ne ko mu wa na ka yo se nan ko pa na obi to e because we see e kura enya mani atentafo no atentiade wo bi kwa kwa tunda rada na ohobo bupe be ka ho a se pa ju weso ndo ko mu okay ina tu ne so ni ko mama pa so ma ku ta no a so mu ko mo ti asene na ko kuma an ta te no ma pa sa me gina e boy ni na na ta ye tu mo bi ohobo bupe be se enum ebi ho a edu
ne ade ye bisa sa ntumu yi a wo propose de ye kese dodo ana pacho blabim na mi bisa sa ohamu agupe aduonu de say iska kese pa o eye say ne ma body mazi ko mazi a ne ma body so kwa ade so to no 1 cedi kwa so to no be 5 cedis onu bi aka ho nti emi se nso tele boy pa mami agosu nti drivers fo ni bi a omo wa Sofia lorry terminal na omo kire omo adwen efa ehyentiade a ye propose omo ohamu agupa aduonu na omo kire omo adwen afa ho se ya ade e bebo omo pa se na ye kan drivers for there omo se e bebo omo na a passengers for no so a passengers for no omo there na ye kan omo kamu a omo su se simpempre ya there e wo se aban eye hu bibi esan se ogitumpi se ohamu akupa aduonu no emra so pe ene omo wukura na se esan se omo nya nyi ntumu kura no ebremu ebo a omo je ni ade chese omo afu omo pe na omo de atum no ebremu de omo stress nka mpanyimfo emremu nti se obisa ya obedura santimantam dia ahyenkafo te se ohamu akupa aduonu bi ba so no de omo bro su omo afu susu omo kase ye ni de sem na omo ate nti obisa ya saa ene te wa santimantam ha okay bawa mayamfa wonsini no wase ane wo bre no wadaje a wanya ade amaye awosha we amanbofo ba kwoto yankra free enkramantem na no pon checheku na acha nka na fei bawa bedu anso adne dia afri asantemantem na Chamber of Petroleum Consumers Copec wamo ayadantemo adema Ghana de hia wamo afroshen ewo mayimu na fei eye adrawafo ya wamo ewo mayimu na brano bia no se fango bo be kosoro anasa sobatia empempinu ano Copec empanyufo ma yehu na ka hyentuade bonso be kosoro anasa sobatenso a aya na wonmo ye nsa na womo de krata aba ya executive secretary Oro Duncan Amua nensa ehase wonmo kyerem se womo ne atwa ensansan bi ya nam social media no so a enei Ghana Road Transport Coordinating Council wonmo ebomu amane na wokyerɛ se nyame anim ni womo ba beto ka hyentuade mu ewo ma Ghana mu a anyade a eso ani ye kura na anam so ama enei wonmo akyerem se nyade a womba makwan ama saade no akoso ne mpokra mpo no womo ne Ghana Private Road Transport Union GPRTU empanyfo di nkomo ana ka ahyenkafo ankabomu ko ahodo a womo wa magana mu a True Drivers Union enso aka ho bie no wonmo nyina adi nkomo na so nyade a wonmate bibia etise ye na yankwa wo man so yana Ghana Road Transport Coordinating Council panyipa ya woni ya national chairman Alhaji Tanko enkodi ho nkomo Alhaji Majoi enya na anuema mboko de boko yada nyame ase wode ya sanyuma da ne wura no anasa no yenka bi nhyiamu ana ya tese nyame ya dom a efiade de animu yi mo baba toto lorry fam wada remete sa ai ei mama ye mahye pa o wada ade na asie ade jina mu ye mahye mu se yenim se nka ja fango buo no kwa na ekofom ene kura de nka ye kakra asena mra bi atwa mu se de netie no na putupuru mu ye nka bi nhyiamu a mo baba toto mu yi madawroma ade na asie ampa BBS entina ma yeso ye pese yetumu kakra because already no ye bre ekwan ya na musunye spare parts bo nso e wo soro seal e ma form afi abanso ama mre bi yetiti 15% every year isika no so a train so was de 1 cedi per liter edibae wadi banon so ye nim ho hwe wanka bibia nso ankyere na ese yetu one se ebibi ekoso saa enye me kwanso a woni wo bakura te ho na se wo ye bibia utime bono amane eni se woni nim susu ho me pese me ye wi me pese ye sei eye anase nye anase kwan be so na ebefa na ye de ubia nka bibia nche na ebetia ne se abande 1 cedi 2 liter bia so yesu ye ka sa akasi yi
at times here koto liter petrol ni na diesel no ye to no drum ba ku bia nso 50 gallons na wom. There's a me koto 2 drums which is 100 gallons. Then just say me each gallon bia no 4 cedis 50 pesos. 4 cedis 50 pesos times 100. And you're saying apart from tire meter ni boarding, apart from battery meter ni boarding, apart from diesel bebrebe meter, now me could do scaling so I say my father mama na bro so no so ya chimi ya charge me give me 5,000. Na ade edoso. Enti ya betu mu kakra enye bone. Na kaya nimsal haji edrum robi say semo baba toto ka sentuade mu a empempi no a no mama ya we sa mo boya mane be asa na wotwentam ana bibi atesa ba we no asa na bena ye da sore ye na nam social media no so se nyame ya adom afiada anko ye memenda korampo ne fiada na mo baba toto mu yi ebebua ye eno na make no enka ne no sa aban be ye bibia no afre GRTCC no afre GPRTU ni enyina kwa kwotena se we na pese ye pese ye ni se ye pese muti so na se mu pese mutu mu kura se na se mu ye na ye nyina afa adwene se ye GRTCC efa ye de na GPRTU fa ne dia ye secretary no na kwa ko ekuhia na omo aye press release na sa se mu ya e ba ye aban no wantimi ehu se ye GRTCC ye wo ho wan fra ye wanka bibia ankyerɛ yɛn oni GPRTU any taxi drivers no omo bebi a to ni yan no ɛwɔ circle ho railway crossing ho omo efre omo say concerned drivers omo ni omo ɛna ɛkyɛ sɛ aban ni omo akasa na ɛkyɛ sɛ yɛne a yɛwɔ cargo trucks any buses no aka no ni passenger ni trailer no yɛde yɛnka ho aban kan bibia nkyerɛ yɛn agye kwase abuo no ana said yɛn enti alhaji said ye wo kan kyerɛ sa sɛ ɛno ho abufuo na mode aba ba so yɛ Ghana fo so ana meboa ɛka ho ade a yɛn nyina yɛyɛ no ɛnɛ yɛba no sɛ si wo nka ho a yɛyi wa firi mu abra wo so sɛ wodi mu na ngyina wo akɔtena sɛ ɛkɔm ni wono oba ye no wono minister no wono onimu enti wono wentimi nye se obi na akoka tense bia we enfre won anase bibi wono ene nipa no wono obehu okay na alhaji ya tese transport unions nkaye no dia ba se wo monteye wo monya aware of this wadaro mahu bibi sa enye sa ye wo ye transport ye wo ye transport nana minim se mpempi no ano koba se yeto asentuade mu a sabio anka transport union ba akopɛ sanse obi kwa akofro car no wo misa se we ye Ghana Road Transport coordinating council for the ana kan ni nyina inje aha wuntimi mfo a no akofo ne wu se ayema o but ye betum na we no wadawrumo sane nhyehyɛ ya ba no mahu se abamu mpanyimfo afrɛ mo se de akeka kwana no ode ana mate bibia afiri wom ho dabi yati bibia eje se ana se kwaba sene ne kyerɛ ya abamu frɛ mo na won mo kasa munya yi a wadawruma mo beje de sei se nkyirikyire mu wo ho tontimi nka nkyɛ se munya atoanse de ho ani esi agyae won kyirikyire mu ne nti ayegyae okay Enti we no 8 August no bibia ntimi mama sanka mu montumi nsesam adwene ama ne nyeye na sai ne ho nso hyehyɛ no ebesi bia yɛ de afa bibia hye nyame nsam okay ebia 8 August kura na bi manu ho enti bibia hye nyame nsam bibia timisi okay e ba se adwempa ba na ye ntutu bi na se hu se we as I say here say ya no matter say Ghanaians
Okay. Alhaji yen how pi won church mu a wode amaye kra no eto asomu yie. Wada ma me yamfa wonsi na nyame yi adomu a efiri na kwapem ne fiada no bibia kire ya dwene so a yabasa abo opunum ya no wa bie ye wae. Medasi. Yeah. Medasi papa so wachi yenso. Yo. Abusia wai aye Ghana Road Transport Coordinating Council National Chairman Alhaji Tanko and yete se wo boye mu nkyeremu a won mo kye se edru mra bi yete se ya aya na ban mo won mo nkaye enti won so ye ne putupurum se na ba Ghana fo be hunu se wo mo so ani abre pa se bi o aban tumi nkyekere won mo nsangu o machi na won fa levi bia metoto frango so wie kire a wababa sha wo mo sa hyenkafo wo mu ni so e wo ma Ghana emu where Ghana Road Transport Coordinating Council empanyimfo ane ye ne won mu di nkomo a won ma church nsemu ade atro Ghana fo no na ye kwa wo no so na ye ne GPRTU empanyimfo so akwakodi ho nkomo ne yarese aso Sanya Ghana Road Transport Coordinating Council for Ekano no woman so agene say ye ne Samuel Amoa wano ye customer for be trade ma GPRTU wapanye kase mo adwo meje osoma me ye temo nka na ache na nioma mbokode e nyame adom ne mo mpaebo yeguso na mo so mu die mu oh asedan ka nyame ye kurukura ne saa yo mama ye yema hye ye numere pa sa ye nka bi nhemu ye hu se another transport union Ghana Road Transport Coordinating Council womo de abase nyame yadom afiada ye wekwade nkaye no amantem womo amo ye nkaye ntem womo se fiada ye womo tutum na ye ne national chairman adi nkomo sesie no wacho se ye Ghana ban wode one CD levy atoso fan go so na won ma mo nkaye wom ne transport union bi anhia nti enu nti na amene wom so tutumu a Ghana for wom amfa nkaye bi ama no na madawro mo GPRTU for mo ya aware of this me dan se ma me mfa kwenye nsunchia one otiefo ne mpamfo nyina the edi kankra no GPRTU ye aware of sa communicate a GRTCC for ebe ababontene se omo eto asintuabu me defie de ya o hamu titi maduo ye nya awe na said ya na udi kankan se Alhaji Tanko me papa pani ka ampa aban no niama bebre wo aban ni ya na on sheda enji e consensus oni ni ahia ne ade nanso mpani se ofum kuma obi fum kuma o nso mfum nga tafrache ye ni ahyenka kan se passenger for na ye adwuma yentimi nsori a kutupuru ne ye de ntumu e de ababeto omokon so a ye ni kan emo omonkan mpani se nsuo beto aya na mframa di kan bo na abre bia nso no ya ye won hihye ene kwan a ye fa so ansa ye de transport fare increment beba krata e free e GRTCC akachi aye ni bi in fact ye kuma nto ye yem anye ye de nida anye ene se abre bia ne se krata bi sa beba abontin about transport fare review a GRTCC and a GPRTU example normally joint communicate about bonting before sayebe sanso ye koshia or transport ministries na che say nyina for the percentage bi atu na ya be communicate bi ama ye members ya hye transport fare no ufiri akwa ha say na ssel oji ufiri akwa say na ssel oji ya ye san hye nyina bi agu akwa mu say be ebe ya enkofa maintain no ase ne basabasa ye ma ya hye mu nti we e ko ba say GRTCC for nko etu sa na mo na kwan bi so ne ye ndi esusu say entwe yi example ni say ye nam belu su fili ye nam belu ni ehe na fa ko echichira aboa no nso na wa nso ye gya no ye nyina ko chichira transport ministry nti ade na bibisa ye nyina nkohia ne yan create mum ne yan fa bibisa ma bonto nti DPRTU ye nya aware ana ye nsanso ni saa nhihye ya DRTCC ade ba okay mamenka question mienu mom sesie na wada mayi ano maye sesie anu akwakoba ne seyi enu mu ne se Ghana Road Transport Coordinating Council for woma pre wom hododo ana woma ba monten anu ye de kan ana de tosumienu sane asase ye keka ko ye hunu bi pan ye timete ye se fan go buo ba be kosoro asentuade buo e ba be kosoro e be wie kire mo se monya awe na soso be wie mo no na afei mo de e ba ama ye de aba ba ye adwuma eno ampani ampa timi ye adwuma wo ma Ghana mu akwakoba ne seye no ensese ne te say GPRTU that's the edi kan kra no wasem misani the edi kan ne se ye hunu ne se GRTCC for omo edi kan apre omo ho ni nyina ne se ampa
ebra ye ni omu nyina ko shia transport ministries aye jitu mu say ye ti so 15% no ye ma ministry ni ti ase spare parts ni ade ne da so osoro omu share bo say omu ni omu so kasa no mu nyina ade aba fom ampa amma fom be sinne. Number 2 tango bo ni sane ba fom na ehun say ekosoro. Number 3 omu san ka chere say one Ghana cedi levy per every liter no so no eba enya ade a ebe affect pump no ma fuel price na kosoro eno so no akoba ne say amma musa a fuel price no nso akosoro ni nyina mu no dia ye nyina ne say ye nyina ye be kan bom na team a ye wo team bi a GPR2 abre bia no eba ne transport fare review a omo no mo kwa bonte no ma ko share percentages abe the component ye dey adwuma no so together of the fuel price no more the report about and say you percentage ye dey call negotiation table ni a share percentage ye be dia tu sa ko ni e fa so abiri ni biri nyina me no na esa nkomunya abutire ni etu sa na moy. Number 2 MPC na no etesi ubonwa na concern for true driver ana we Ghana committed no more we the council we to asentu abomu ekoba ne sa ye ni omuhia ekasa na ye nyina ya hwe na omatini atwa science ndu mpempenso esisi atuma. Now GPR2 ewon hyehyɛ a ye hunu sɛ baby aniama akika kɔ no is likely sɛ excessive transport fare increment eba memum enam sɛ committee anase team a ye ma omo ye sɛ adwuma no de report ba omo report ma ye hu percentage ebe ba abonti nti no ene ya twentwen so nti asɛm ni nyina no ma no. Okay, na just ebeba na momuo no munyansi hu gina ye sɛ ne anase kyena na betumi aba mebo a sa percent ya niama ekika kɔ ne de na kyerɛ sɛ niama ye bi adwuma ni nyina no ema ye hu ekire international nature say kika niama bom na ye hye na say adjustment and ya adjustment. Okay, wada mama me say last question na memfa wonsi ebrani nti ye hu sɛ enei wokɔ monten so a sɛ obi twi taxi ana trotro na me kwa akɔfra sɛ bi omi nkonko bisa sɛ we GPRTU for dia ana we GRTCC for dia ansa na mafro de enimu ane sɛ we hyɛn ana me fronti yatomwa yatom ana metua GPRTU efrifia dade kro sɛ maka sɛ ebia entumu ne baba na emomuo no munyansi hu gina ye no nyame yɛ adom Friday nso ayɛ nani kyina yada aginasie no ayɛ sɛi adema ganafo the woman in answer Yami Aduma China the leadership of GPR2 meet the transport ministries. Na ya tonsa e dia GRTCC depending for the ina sinkunya ni anwa ko benkrum ni ahwe na omatini atwi so ogina si asking sign for the meantime. Na said the da no ya fata kwan no so na ya share na percentage SNF fata ne breko ese ba ni nyina no itima ko benkrum nti ya check memupo boss ya ye bida nti we nso edi se ebetini aye na eja ohia na yama atudure aba ye nyina no etimi akobankrum mo yewo same Christ asumdwen kan amen enka onsuma amen medasi abusua wari aye GPRTU panjepa de chuyo kasa de ma wonom owro Samuel amoa ene na kasa ya wanya ntoboase a kyerɛkyerɛ yemu sɛ wom sɛ GPRTU warmonya aware of this de na mmom nyame ya adoma wo kyena no wambara sɛ wom ne transport unions nkae nyina ebehia na yenkwa woma no so yi ye ne Copec empanyemfo enkodi enkomo Chamber of Petroleum Consumers Copec womo ana ya dantemo edema yenuanom a wonmo twi hyɛn ene Ghana passengers a wonmo so Africa enti abra bia no a ebekwa akoba ne sɛ yebeto fa ngobuo mu no ayana mpampi no ano Copec womo maye ya we afei yɛtese nso a wɔn mayehunu yɛbɛto kyese lorry fare mu a ne nyina no Copec wɔn boy amane nti die na asie nti a ama we de yɛntehwe emfi Copec we wɔpanye kese yɛmoadwo o ahima meso je so na Copec mahwe yɛbɔkɔ de enya bɔkɔ sa yɛde enya bɔkɔ ne yɛkora yɛ ho kyerɛ kyerɛ sɛ yɛate sɛ fango buo nyame yɛ adomu a efiada yɛ ba betotum na nkienka bi hyem ne yɛse Copec ɛwɔsenka ban na wo de madaro mankama se bibia kyerɛ yɛn wo sɛ GPRTU for de abasɛ wɔn mo nya aware of this nanso ne nyina mu no adwumakuo anasempo ka hyenka ekuo ba ko mo de ba ya yɛfrɛ wɔn sɛ Ghana Road Transport Coordinating Council for say spare parts boy ya ɛkɔ one ma bo aban abo nanso won fi ni biem one Ghana cedi levy aban de ba ya one transport union bi anhia no enu nti na ma putupuru mu wom so de san hyehye yi aba wadaruma Copec asemi ye ka ne sa na yi
I'm a mammy child be on a tier 4. Na mammy cases say fuel prices, Copec, Yankase, Ebekosho. Name so called and then shell and need car grass antique or more prices in the shop. And they just buy statement GRTCC at the above one. See a cassia get to men an hour tonight. Any year. A didn't in the casa. Answer na your better transport fares one. Your matrices and factors via Ignaswa. These are upward adjustments. Upward adjustments factors need to listen. The business spare parts prices and fuel prices. Share spare parts and then put Sompa FM. At the Bible say about 70% of the members at the spare parts. So indeed, Yansu Yamubiako about kind. I'm a more tone and sellers no more. Spare parts dealers need actually museo. Some of their wares no almost so, and there's record to show. Fuel prices and so are stable over the period. Now compare first pricing window of August and Naya Meno say to the first pricing window of the same August last year. Mahima yet the total at the year as example. Who say price no a swap from and then swap it. There's a savings of about 2 to 3 cities there because it was almost 15 cities. And they abroad they are about 13 cities. And they abroad because I know that the highest are the and then 12 cities, 8 to 9%. So it's now 10 years now. And you know, as I said, deep RTCC for Ignace say almost be tuned by 20%. And you name the same and can be people near and can transport. Ministry, no, JRTCC, GPRTU, concerned drivers, yea, as consumers, and so na and the minute no yatnase. Now you discuss it as to what percentage you see at the two, and I say at the test. So, back in Maya, Brian test. Concerned drivers, LADRTCC, Omina data, I was here, and I had the tail. The other than we found the open the above, but he said almost by 20%. DPRC and to concerned drivers and it's a dangerous one of Munkwadi above, but he said it's almost transport person. Okay. Now, you're Yasha Sunny and your America Kakwano. Moon say Anche and to move it to me a banner, a possible, sir. Yeah, from where we sit, no, there be. Okay. Data BMI to see as I say, transport fares across. Name 8 year after the second window of Augustine, and they be a bit there. But see, I know I say there. Data BMI transport fares across because offer fuel prices are about over the period now, even with the imposition of 1 city now, our Becca Honor. PBA and just as a cost. I'm a spare parts are no good enough. Yeah, spare parts relatively. I say, Boamu Press and Casse, as a port, port first, number for likely no, I'm passing on some of the gains, no, and my as consumers. Until I no crying, I'm also to speak. There's really no justification for DRTC transport person. Okay. And you what a Roma, Quaban say, you know, Copec, move it to me at one mobi. Now, what you have worked on the Shana. I'm an say, yeah, minister, no, together with all other transport unions. Before Friday, na Omakano, you have a meeting. Now, beginning say after our meeting, you know, consumers should be assured that there will be upward adjustment in transport fares. Okay. You're Paul Ofori, when you can say, Papa, Yada say,
ano brand wadaji a wanyame enumre nyame enhira yo yada sepa I was your way a year over Paul or for any turning can way heard of research at the ma a chamber of petroleum consumers copec and yet is na wo boy mu enhumuno na se nyame ya domo a efiada enu se fiada ne nu de na agenasi dodo no ano akoso amyenu se aso cash ntuade ne yatum anase yantum enti kosi se fiada no bedru de wo ya driver ni a wadawroma mento olori femu sanse emra ma ho kwan setum na nyame yadom a efiada na chiri no ene ebehunu sa so yatum anase ye kone sei Lester compliment na dawroma anakase boy yate asomwo what your toothpaste and the brush and aba ayaya toothpaste and the brush apose papa ye tu chade manwo ya toothpaste and the brush de woni sasho Ghana babia waje babia na toothpaste adu chichiri wosia wonte pampa bia wonu wo we je ne kura no a enam ya toothpaste and the brush ya wodi kan chichiri wosinti enye wonu mu da na kanya ya asia eye Lester campaign method wo na de baaye wo san no adwuma so bibia ye correct wo feli Ghana foda wase akra ne kuma se wo pendodo mo to afre 0501 619588 0501619588 and 0501390338 nana mpanyfo eni enkomo time habanini eye time was it yare na yare malaria entontom na ha wa ma wanya malaria ebusua kwato time ha ho kura kwato time de yana se wa kwakwhwe na wa hunu se eye malaria nko na ha wo eni ne mu asem no time ne bo no so da fom ebebo am aduane wotumi atibia di waposo no ayo mremre ewumu ana sa wadaw na sa wuro daw na ni wadi ahia no time eba me shabeboa ye wo time HH me sha ne capsules so honom wo ba na se be ma rushes bia ba be go ahimfie honom ewumu ana so kwakudo nsalo jonso a wote yaw wo purumu ana de ahye wo edren no ntumi nya adwuma wo immune system no aye weak ebo won kaye se kwato time HH me sha and the capsules ebeboa wo pa 0244 417669 0244417669 phone papa nie phone aye bodin awa dwama so phone awukita won fere aye Technospark 40 series ane Technospark 40 series emu asem na make ndadada sa no Techno enya asem ketwama ye tu cha de ma wo mo ankasa sansa wo mo de wo mo nyoma bia ye papa Techno shas ye free tetentere na eba pem ne womo da so di hene no mbekwaso adi esanse womo ba ye womo nye womo phone fa mai e ma hu se womo battery ehuhuru wo charge na phone battery na ehuhuru afi kata so kora nkata da bi Techno de ntesa afi so kora aporo womo camera quality no e wo soro ankasa enti ukita Techno ate se do ukita quality camera ankasa ya wudi twa picture bibia de mu kama was Technospark 40 series no shase ne tobi fa surprise wo dofo nkanyame ya adom akwasi ada e ma woda sa no ba bia wodi amame nyasam keto makura Techno mahwe wo e wona metie na was social media no so e Techno mobile Ghana na TikTok no e Techno Ghana emu asemu ano no bibia ni afrɛ 0303 980 205 0303980205 nane mpanyfo ni nkomo medimafo wase Dr. Time da so wademera na ye na de ane wade time to ya de ne so stroke ya de sisi ya de anase waposo na ye ya diabetes prostate na wase wonpa bibia te Same ni mekunu tena ye 5 years nie 10 years nie ye ngoda bisa pam no nka nkyerɛw wase medimafo eba center say Dr. Time da so ba wunum yes ahena sanyina be piepie mu Dr. Time da so no wase akra wo pokua se mayera kuma se agogo government hospital no one more opposite and wo 0244774282 0244774282 ye gina wo so ye dan ho tew ye ba akase bonto so eba sisia no kure hot bite kasi ya nto aso we ye pre-birthday hot bite ene ye de to aso saade ama wo no na me pa cho ya join ye wo Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra Sompa 106.5 FM Accra
Accra. Ena ye app no a eda Play Store ene App Store ana iOS ho no. Eya Sompa online. Eya akọ downloadi. Wo downloadi pe. Ubetimi atie ye. Say ye video ana say audio. Ni nyina live. Bibia da ho correct ubetimi atie. Udi code na so no. Eya Sompa FM. Ena www.sompaonline.com. Kasiade nto aso no. Ebi ya pone de ama ho na afi ya gebre. Acheche ni nyina mu kama. Ede ama wo na se bekọ ogomwa akoti. Nipa 9. Woye kum security officer. Asa ya kwa fa niema kwa wia niema bebre wo ho a yakọche won ehefa potin anu nkodi se nyambransam yi ene ye free gomu akọchi a ye be ko nsem fofrom wono mabọ bibi man enkambo muku ahodo leaders ewom se niema bi wo ho a ebibrem ha ye didi dwuma pa na so tro tua no esha ye kọ ho a ye sika se mbenyini aso ye hwe ahomasuan so na ebo kokọ 1 2 1-3 wasi na shase wo a wonnim na danto asene ma ye beso mu no danto mu DVLA ashase de lances no wo de ben wo waboboa no na mrada ho koko bodo foi kane CEO ya no da koko bodo ano ese mu ready mo handout any mo handing over note na munya kasa tenten na kasa tenten wo hoi entopongo abeka wenum ho ya bobo ne nyina ano asomfo basa mema me no baba akomehye ntamo ye de baba somo akosia ajewa akode boate mene obrempon na kwaku ampoma enambra pani triple A mine ejapia apam dada ententem so ya kwa ahoma no so ne akobon komo de afiri ho nanso hyane so now what join me on Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na bewe videos ni pictures ni bi sesi a join me YouTube no so Sompa FM live na yako gomwa ojobi mansi no mu na police district commander no ho no won yakwachi nipa maako enan won mo bone a wo didi echen kurei won mo bon homoden enya hoden akọ one district one factory baby a wo gomwa ojobi bottom ho no omakọ akodi ewu ewo one district one factory wo say eje bi ka se eje nsinsemu enti ECG fo wo mo kwa se egu ebi no na wo mo kwa se ja wo mo kwa akowia won kwa ye no na security officer bi a wo ho no wo mo achechire papa yi aboduam achechire no achese abro no ama na ye mre chese wo mu wie na ese enkwa de nkwa ba kokora ni papa yi mu chese wo mu di nyambransam papa wo mu wie no mo san wie ane ma nyina no de kwa na no mu nim se empanifo se wubu akoto am na akwase no na nyankopon wo he oba bi anaja prosifo ete ye no mo koso nkrofo mu se taw nkrofo wo mu di na didi so yi wisdom sosu wanya 32 years akoda akra wo san so ye motor mechanic Nabil Mohammed ana afen so Mahmoud Kadi wo mu nyina no he wo mu security officer saa ena wo mu wiawia ne man kakra saa na ne nyina mu ne yanko ahoma no so na ye ne kwaku adema enkobo nkomo wono na asemu yi watu ne nyina bo ye penhwam kwaku ma adwo me na be ma me so minim se wa apono de ye oh Sompa FM saya madom te awonde won pa mo na Samuel Labi Nabil Mohammed Mahmoud Kadi ena wisdom sosu dia adwene pa na ba won ntirima won kodi se nyambranse prosifo che won no dia asem na waka che prosifo meni abe ma ba wa se edwa be piem wo eye gomwa odobi na ho ena kese ekuroi ewo gomwa east mensin mu ewo eye mfimfini mu ha na se tifo nyina ebe kaya ya de se mre kakra etwemu konnie be se June busumi mu ho ena mebebo amane se yekum eye security officer bia jese obo ban ewo eye one district one factory ni biu no afi na ye frase empono na ye nim factory kura wo mo de babebo de ewo gogwa akoti ewo na ba na sa no akrawemfu ekowi a eye transformer kakra kai ejese transformer no nebo esom eye 250,000 over be yes sika do so pa na ye de talk transformer na akramfo yi eba ye na ejese wo mo chichire papa yi
na wɔn de ne hyɛ rɔba mu ɛna kyerɛ sɛ wɔn timi wɔn ho ɛtɔ wɔn ɛbɔ wɔn korɔ no a wɔn ɛpɛ ɛna wɔn ɛkɔ wɔn san so kura wia ne fon ɛka ho ɛkɔ wia ase na kyerɛ sɛ papa no ato nananom ɛwɔ nhyɛ do aborɔfo bɛsi ɛyɛ suffocated ɛnum ɛna kyerɛ sɛ gomɔdwo bi apolisifoɔ ɛdidi asɛm yi mu aa mu gomɔdwo bi apolisifoɔ ɛdidi asɛm yi mu aa mu a ɛnɛ yɛ amene wɔ ɛkasa yi wɔn abɔ mmɔden akyerɛ nipa mako ɛnan na nipa mako ɛnan na yɛakyerɛ wɔn no ɛne de yi yɛde ɛnan ne nyinaa no ɛkɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ ewutu beko district court na wabra court ne tena ase no ɛna kyerɛ sɛ otemmuafo a okuta asɛm no ɛkyerɛ mu sɛ nipa ɛnan yi ɛna wɔn mu ɛsusu sɛ wɔn ho ɛbɔn ɛwɔ korɔ no sɛm ne ewudi a ɛkɔɔ so ɛwɔ one district one factory wɔ wabra ɛyɛ transformer kɛseɛ mako mmienu wɔn mu ebie so ewia mu pɛɛ ɛna afei nso na ɛyɛ kɔpa ahoma a ɛwɔ mu wɔn pɛɛ no mu nim nia a wɔn de ɛkɔtɔ yɛ na enum wɔn ɛkyɛ sɛ court ɛyɛ nhwehwɛmu ɛna wɔn hu sɛ aberanteɛ baako bi a no ɔka ho no saa aberanteɛ no ɔno no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔno deɛ korɔnobɔ no ɔnka ho ɛyɛ nabere muhammed yi ɔno no korɔnobɔ no ɔkɔtɔn phone no ɛde ma ɛyɛ mamun kadiri no ɔno no ɔkɔtɔn nneɛma no ɛde ma no ɛyɛ phone no nti ɔno nso wɔn kyerɛ no ɛde ne ka omi nti wɔn kɔ court no ɛna court ekyerɛ mu sɛ ɔno de ne ho nhyɛ da ni asɛm bebree saa nti no wɔn de ɛyɛ 50,000 ɛnka ne sika no 500 million ɛna wɔn de etu ne tiri so sɛ ɛno yɛfrɛ no bill sɛ ɛno no ometi saa bill condition a ɛna deɛ na kyerɛ sɛ ne ho so ɔna mbom nipa mako mmiɛnsa na aka no ɛyɛ samuel abi 28 ɛna afei nso na ɛyɛ wisdom soso 32 ɛna ɛyɛ nabil mohammed yi sɛ nipa mako mmiɛnsa deɛ wɔn yɛ nipa pɔnifɔ ɛna wɔn tena kurom na ɔtwe mmienu a ɛnyɛ yie nti ɛnfɔ wɔn nkɔtwere mu ɛyɛ 2 weeks time no yɛfa wɔn mmra nti polisi wɔn kyerɛ mu sɛ sɛdeɛ tie bia no wɔn bɛkyerɛ ɛyɛ wɔn a ɛkeka ho nyinaa na kyerɛ sɛ wɔn etimi ɛde wɔn aba buku. Mo akwapa nokwafoɔ sɛ wadi kakra ho nokorɛ kɔtena wagya nsa nifa so ɛwɔ asomdwe mu na sompa ho akatuapa no wɔde asom wabusua yɛma ne bɔ ne kwakwa dema ɛne yɛkɔkɔtie no sɛne nsɛm no tie pɛpɛɛpɛ ɛmranteɛ no yɛma wɔn na ɔtwe mmienu wɔn kɔdwendwene wɔn nsɛm ho mmra wɔn ba wɔn abɛkyerɛ ne ntom di sɛ nyambra nsɛm no ɛnɛ nkra ha bibi man aka ndifoɔ ba nhyiamudeɛ bi a yɛatwe ne din sɛ Africa Health Sovereignty Summit na wɔn mo ba bie no ɛno ɛna World Health Organization pani a wɔda no wɔno nso baabi enti nkɔmɔbom no wɔbɛkyɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a bibiman yɛtro agu so paa fom ne sɛ bratɔ nanso ɛho to otua no ɛyɛ kuma bi asɛ akyiri wiatwɔf mani enketewa bi a nkɔ baabi a ɛbɛhia sɛ abibiman mpanimfoɔ de wɔn na bɛsi fam na wɔn bɛhwɛ ɛto ɛdada saa nneɛma no so yie na aboa ma yɛnya bi ɛde abɔ yɛn ho bra na saa nsɛmi no yewura Adhanom Gebra Jesus Tedros wono ene ye pani a woda World Health Organization na no ene wode saa nsemi tu dwa ewo nhyemude na ase public financial system that is money lost, but more importantly it means lives lost. WHO is now working with governments and partners here in Africa and elsewhere to strengthen value for money in several ways by developing essential health benefit packages and cost-effective policies, by supporting countries to introduce or increase health taxes on tobacco, alcohol and sugary drinks through pool procurement and investment in domestic manufacturing. And into Yura, where country for that World Health Organization and Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus and a Kasa watch say a bit is a cigarette and Sandy elbow and a fee a friend and the anomaly and no say this hard one Guguswa a bebo me biabo and hobra. Na emu and I can mampenedima ala tamano or lichengu or basenjo and so they toss no watch I say before you will be biddy and hotoso pa any ya be drono ye may nin ko pa na no so aboa aso yasene bi. I believe that we need to do more with traditional medicine. 80% of the drugs we buy in the pharmacies have their origin in herbs, and what is happening is that
These trees are being cut, they are being destroyed, and they have not extracted enough from the herbs. So the herbs that we have in our villages and rural areas are useful, and even the pharmaceuticals of the world have 80% of what they sell to us having their origin from herbs. At the family and community level, we can use more herbs than we are using traditional medicine. At the national level, I believe that there's virtually no country in Africa today that doesn't have health insurance in one form or the other. We can expand and enhance health insurance. Sir, Facebook no wa maso ama mehwe bi no wancha ma obi anye bia kase no emude no wunye ni nyinada ene nti brana won so chefa fa beto so eni a wote ye ni mfoni a wo hwe no eye kane alatama mpani Yewura Olusengu Obasanjo. Awuso yeko apomdemu ansemu. Na amrasa bajani ya wajina wade madeshia. Ewo la dade kotopon abato mpeso so aye wonimonyam forota. Na wodele so wa. Wonan centrofo adi nkomo ni nyinata efa la General Hospital ya nei nipa penu a ehwe no kwan sanka ban no betumi awie na wate nsade afiri ho sene be na ya hwetwumedie ebetumi akoso ewo nkramantamu. Na anonam so ama na wodele so wa bra wonen samtrofo ekasa no eno oche se no kura pa na wo mukura no edaban na koma so sansa ban bia betena konya so ebra bansa basa no a aya na nkrata asembu won ma wasa wutimi tena se na wo fe wani hwemu wo hwese contract no anasa contract no ankasa se yankasa na munsemu ankasa na sitie enti wani nyina no yade a wo mo ade agunsane ne ya won mo hwe contract ni mu ya won mo hwese nyame ya tomu a achakura 2028 die Ghana ban obetenensa adiafi ho. When there's a new government, you have to look into documents of the old government to continue whatever projects are supposed to be done or whatever projects are ongoing. And so I've been in touch with the Minister of Health and certificates have been raised and it's in the process as we speak. He has assured me that the certificates are the Ministry of Finance and it's been worked on. And when certificates are raised, there has to be site visits to ascertain to the fact that the work that they claim they have done, they have really done to that level. And so we came into office January 7th. Ministers between February ending to March, His Excellency appointed ministers. And so the ministers also have to look through their documents. Despite that, I've been in touch with the minister, like I said, to the extent that I even wrote to him to ensure that he will not forget us. And he has assured me that he has not forgotten us because we're in this thing together, coming into the hospital premises to ensure that even work commenced here at the La General Hospital. Na anu no ana wababa trosa ebrepote ya ebewie sane ebimo keka se o wekura ache na 2028 na bia na akwakwa ya no fafane ade no eno wo chese so fa wo sho ma Ghana ya pomdi mu nsam so asena no ba se enchekura wo mo ebeji. So the work was not stalled. When we came into power, work was ongoing. And like I said, they raised certificates. And so the certificates are yet to be honored. And so I believe in 2 years' time, since we are at about 30% work done so far, yes. So I believe in 2 years' time, it should be completed so that we will be able to use the health facility. And it will not go to 2028, believe you me. And we were in it together, myself and the Honorable Minister, Honorable Akando. We've been in this hospital case together. So there's no way he's going to abandon it. He has assured me, and I believe in his word because we have a father who cares. That's why we are coming up with the Mahama Cares to ensure that there will be health care for all citizens of Ghana. I was aware I am Rasabajania. What I'm with the moment for I wall la Dadekotopom Abaton Pesoso. When one for Rota na Odele Sua. Ye free Apomdimu, Yan Fair and Chemo, our Engumesiamo. As I hear Messian so Ministry of Education, and now a decrata, Abay now we know your software be a chair of Messian so Dr. Clement Abbas Apak. One on an answer, a chassis, and what you say. 1 more 2 1 in Cocoboca, see a pan, Ediama, Titrupan, near the for any at the for any 1 more, it can be a woman, a war addition the children. Say, and Kodai was see ya 1 more chance here, ya 1 more tree, a straight. Now so some man here, no more by the quite careful so. Asampa and a better one. As I say, Akobani say no. Will be a while, so could be a while percent and quadano, and I can say, woman, you make 100% distinction.
ɛno nti kwan bi obefa so bia na obeboa nkwadaa no ɛwɔ sɛ ye wie mu dia ma nkwadaa no ɛno na ya no wopɛ so ye ɛna afa vigilators no so ya na ɛkɔ vigilating nkwadaa no behunu ɔmo so wɔmo jeje niam bi de men nkwadaa no na ha wɔm pa afa ya nkwadaa no watwa pa o enso eba abonten no sebe mpradua sɛ ngura kyɛn no kyɛn so ye ngura kyɛ sɛ na adwene ne nkataw saa de no kyɛ sɛ ha adwene pa na sɛnka wɔn mu ɛyɛ saa de no wɔn mu gyae ama yɛ ma no de wɔn adwene asua wɔn ade de wɔn adwene akɔtora ɛbɛba ne ehunu sampa wei na hoɔden wɔ benkum ha nti yɛmoa no wɔ ha wei na hoɔden wɔ nifa ha yɛmoa no wɔ ha na emom sɛ yɛboa akɔdaa ne pagya ne si nkonkɔn so na afei wɔnim kwan korɔ fa so kokodu nkonkɔn no so na yɛ na ɛha adwene paa afei ɛba no kɛta asɛhyɛ prɔyɛ kankan ne dwirimudie si yɛde tete nkɔdaa de afiri nkɔdaa aseɛ kosi so wɔn de benyini no ɛha adwene paa nti yɛnya nkɔdaa no na wɔn nkura wɔn mu die mu saa bere yɛ wɔn twere wɔn so hwei na wɔn nyini a sanse baabolo kora sɛ kyerɛ akɔdaa no kwan pa a wɔn fa so na wɔn nyini a wɔn mfiri ho yɛn kyerɛ wɔn kwan pa no na wɔn nyini a wɔn mfiri ho na wɔn panin so a yɛbɛkye wɔn no ɛm yɛ danto asene ma ɛnneɛ saa kwan pa yi ɛna DVLA wɔn mo sɛ deɛ wɔtwa sa ne nsa n'akyi akyea ɛno nti wɔn bɛtwa ama amansan ehunu sako a wɔsɛ yɛfa so titru ne ahyɛnka wɔn mo a etimi ekuta afidie no mu na wɔn kura nofodadeɛ steam na fe ya na wɔn goro abufudadeɛ gas nom ne abotedadeɛ break nyinaa ho no saafo yi ɛwɔ sɛ bra no wɔn bɛn DVLA fo na fe lance sɛ wɔn mo gyenkrata bi ehia wɔn ɛwɔ wɔn adwuma mu no wɔn aba animu ne animu nyɛ sɛ yɛde fo obi so de asoma na we no na wɔn terminal foforo bi a wɔpa ho ntema wɔn kran ha ɛna ɔpɔn kyekye kokɔ pie ase a wɔne panimpa a wɔtua no sɛ chief executive officer yewura ne kwe edi nkɔmɔ ɛna wɔkyerɛkyerɛ wɔn botae pa ne deɛ ntia sesei wɔpɛ sɛ DVLA no ɛbɛn obi aboboa no DVLA lorry terminal agents. No, the main people we work with are the drivers. And when you read some reports available on my table, it postulates, it tells you clearly that our drivers mostly don't have access to us, looking at their working hours. So we deem it fit that instead of being struggling out of their working time to come to us, why don't we also bring services to meet them down here? So it is imperative. I mean, everyone lauded the idea, we deem it fit. Now let's come down here and provide services for them. So whatever we do in our office, apart from vehicle registration, everything about license, you can see it clearly on the flyer, on the banner. We are going to provide such service once a month at most of the lorry terminals we have in the country. And it's not just in Accra. Every region has got their timetable and it will be replicated each and everywhere where we deem it fits, especially the big lorry terminal stations. We have a little bit of an issue with them. DVLA issues roadworthy, but we don't determine which car the roadworthy must be issued to. Now, there is something we call the PVTS, the Private Vehicle Testing Stations. They check the roadworthiness of the car, and then based on the report, we issue the roadworthy. Sometimes our people don't even see the car they are issuing the roadworthy to. So coming into office, we are adopting a new strategy. Therefore, now they should bring pictures of the car they are going to issue the roadworthy to. Then we'll move from there. We use technology as a basis to change the narrative. Bonne Chief Executive Officer Edema Driver Vehicle Licensing Authority DVLA Yewura Julius Nikwe Kote ene kasa ewie no wose se unya kona wo ma license no anya se wugye ya wawie bra no afie achi mfie mienu achi ewo so kona asanko ye nsakramu na no nso wo kan sei. We have what we call DVLA Ultra Center. Now, the DVLA Ultra Center, what they do is provide us with a building. Then we go in there to put our machines in and our staff in. Then we put extra 100 cedis charge on every service they provide. Now, I am a social democrat. I cannot use semantics and language to separate the rich from the poor. I don't segregate. I see everybody as a human being, everybody as a Ghanaian who must be helped. So I'm saying that if the rich can provide office and then they come to DVLA, then we give them an extra 100 cedis charge. Then they are doing exactly what the Gold Boy is also doing. So let's regularize what they do. Then we can control how much they charge the public, because you and I will admit to the fact that they overcharge our people, and I'm against it. So, but before you can regularize or you can tell them how much they charge, you must have some level of authority and control over them. So let's bring them on board, control what they do, and regularize how much they charge, so it will be contemporaneous to what the auto service also charges, so they cannot overcharge. That is all. Yewura Julius Nikwe Kote ene ye Chief Executive Officer Edema DVLA adwumaku no woni opon checheku yenkoti ebekani won kran ha ene boss ankomo yi Wapao near Francis Senior High School's Renewable Energy Challenge
2025 ahontoma weka wana sade atoso ensia ya Ghana Energy Commission one more this adwumayin na wode bua ma senior high school senkwada no one watumi ehunu mu wana mabefo nimdia kwa so ehunu wo ma Ghana enyina mahode no sane ebesi bia tototo no ene ye wode waya we bo waya we mu asane esibiye na eso kane ya hyereyin ade amaye na anam so amabre na wa this adwumayin na one more ye no schools awodo mu na one more ya sanyame ya tomu a mementa de kwasiada ana ne pompon so bedru so no momentie sane ho hyehye no esibi ekoye. So the challenge is project-based competition, which have been developed by senior high school and TVET students to solve problems that they have identified in their environment using a renewable energy solution. So the challenge was born out of the Energy Commission's mandate, which under the Renewable Energy Act 2011, which is Act 832, which is to promote the development and the efficient use of renewable energy resources through public education, through training, and through regulation of entrepreneurs in the sector. So we have this challenge also to mainstream, to facilitate the mainstreaming of renewable energy and energy efficiency technologies and programs in our educational curriculums and training institutions. So in 2019, the Energy Commission, in collaboration with the Ghana Education Service, initiated this competition. We started out in the Greater Accra region, but now I was aware Ghana Energy Commission energy mediation kwa warmo pa hon to mani ku TV na yetwa ensem no so ne akopiemu e Ghana Cocoa Board wo makache na kane pani ano ne amansan ebo nkomo adema Cocoa Board yera fifi buafo na wono na yakasa ne wo chese pani a wo hwe kire nei se pani kwankyerefo e Cocoa Board ano Dr. Randy Abi papa ise aturo ne kasa tenten se poto biribiri na achi no se pata biribiri na abɔ no wo nhunu chese wo man dankra so anu wo kasa eno no wo ka chense papa se unnimu a ebra wo befa adwuma na to ho no na ya handing over ato ho enti ko he handing over no tunum na kenkan esan se papa kire se we akai na abasem bia na mpanifo ka se so pese ode ade bi sie bibini a fa hye book mu no rande abe won pa kenkan so pa kenkan a anka ne handing over no to awudi jan no ko ba kenkan kanye asem bia no ba begina radio so ni TV so abekeka ni nyina ye no ada Koko ntumu a abande 128 cities yeah 75 pesos across and go akire e ka ahoin ho pata biribiri eno wa chese aborande abe sanse bra na aban foforo yi wo mo opposition ya no wo mo ye campaign no wo mo ka san ko mba pa wo mo ba anka anya hwe koko no nke beto no be 60 million ena say one buy 32 million 28 Ghana cedis 75 pesos go akire eno nti aye won kasa tenten ena aye so bi anya broken heart no umusa na hwe kura do akire din semu na no ena fifi buafo kire say Randy Abe won ko kan book no na wonya kasa tenten no. Oh yes, so what kind of handing over notes are PMC handing over notes so what kind and it's a standard thing. Oko kind sales executive committee reporter. These things are there. So we're from South America, Dr. Abiyekan. Onko kind of handing over notes. One for or Bob or now how to be when you handing over notes and or telling baby that non kind. He will spare us this conversation. Abusiani ati fifi buafo no ena na kane no won Cocoa Board fo wo mudi ema ene amansan edin kita ho ema Cocoa Board wono na wono ye ebo nkomo ne so mpaka se ebo nkomo na wo che se Randy Abe se woni ma kenkan na wo mpa kenkan a ene adwuma na be den pa e de ama no ene e be den pa de ama no sanse ene de akoye atwero ne akenkan ko a yewura ken akwampe ko Japan wono ena kane 2024 num wo bebe pray senka sono manan to abama no na wo mekura franka enum no wo koka showdown no na so wie no amfoe sesei fofora san so abobo aba ne no na ne ye wo ho a ye ko wiase nyina pakese no so bra ne ye nam Facebook wo no ena ye kokko hunu se won ma twro e de akwakoto se wafa ne forms no e wo sonofo na abobo no ene de due ya na san komoi se de wo musi twro no kra ne yewura kwasi kwaten ena woka asemi wono nso na ye ne boafo so no nko na yese enwuma eda babia yete no no eni wura na nkasa no ma ye me no ne emu sase de ye teti no kra bi wom na sa na ete a ekire nsem ne sen yero akwasi kwa ate wote yanka sompa we ye hot bite no nsebre mu kasa ye bo maadwe na wosono ma titiri ne yewura ken akompre kwa Japan mabobo ano boko de
Oh, that yɛda twedi ampo ase yɛ ha nso yɛ sonsompa na yɛne nam pakɛseɛ no so no ne yɛ kokɔ hunu sɛ moatwerɛ akɔ akɔtɔ sɛ wura kana Japan akɔ akɔfa ne forms ɛwɔ NPP for hɔ nɔkorɛ bi wɔ m saa in the MCAT say you are a complex or an Israeli himself as well some Ghana mine. Na Sabibu as part of the Israeli Huno. We're making itself available through the electoral process. MPs credit anymore. Womoko peke form on his behalf. Na ka processes or the F1 and they are contested for the primaries. But the larger picture they say Obenya Kwenya etimabedi Ghana so Ghana mine so as Ghana mampeni na meka se watimi ede mpuntuo ene edwuma aba na fe o mine so atima akọ nanim titiri hwe na nisu ade huna ne fapemina yese ode enyuma ebeba bebi enyuma nkwankwa enyuma ni aba enyuma ma nipa bebre na mebo ani mebu na nya dwuma ye de ayo na uyi no so kran free ho a se ye wogidi se agriculture ye kuayo ene might be ampunto there is a link between it and also idea there is a correlation between agriculture and socio-economic problems. Agriculture and then currently so idea and very financial one of the decentralization most of the ministries are on kind of a big different and other reasons. They are also a team. So what saying is here now obey here said you subject yourself to the electoral process. Now what do we get to me because to me that I go for penifocus about for one start and teaming Catania go point and here to me no now you are Canada Japan or the rest of the win in a day. A good form. And then offer form now process has begun. And check a basic form. Now I consider to me every party for almost 2 million almost there see here near to a here for you book us on Brase Quaso Casade Quaso. Na yene up on my question. Na Eddie would give send Uncle between super so Mo you're quite and you may say na sɛ wohwɛ kane 2020 nim ho a yɛwura kan wɔkɔkɔ fa forms no 2024 nim ho a wɔde ba bɛpreye ɛne sɛ afidie nso a wohwɛ kane deɛ no kora a yɛato so ɛsene kane boɔ no na ho keka wɔde kɔkɔ fa ɛna afei megya wa mo akorɔkora no nso ɛyɛ party mpanimfoɔ bi te sɛ DC foɔ ne MP foɔ bi a wɔn ɛkɔ afa binom hɔ sɛ wɔn taasa afɔ n'akyi no wohwɛ papa n'anim no bra wɔkɔ akɔfa forms no na ɛno na ɛtwetwena so ana I don't think that the cost of the form is a problem. Second, they will go part together and him saying invitation to help the party financially with regards to more media politics, the game of strategy. 1 month, 2 million, a fund form. Woman at Dawson, woman at only I want to pay back. And so, seriously, you'll be part of the say, I want to question 1 month more practice in there. So, and they have volunteers of the episode of our form. James O'Man and Till Bohasa said, or more the senior members of the party, which is the members of parliament to be Aquafaba. I don't agree. Enti miura sabre ya wafa form so wakwa kofele
adekyenye ni akire wo de beba be submit eba ne sa wono ma eta ye wura kan achi etimi si mountain sha say ye campaign ana enya nuru ho c'est part of this like campaign para se campaign just complete and it's after by elections but they go your workers na when they should have what on it's really the episode so far there ono ne obi a wadi kan afa e wo so no manum main team was needed I was just a part of it okay mo miura ya ni eda so di akire ne ya so nso de da fom foforo bi ebehia se aso wa nyina betibie ya eyeye no wada ma ebebo opunum yewra kwasi kwate honorable Frimpong Kennedy ho wono ene ye yewra Kena compare kwa Japan ne boa force no nko ne nche ne ye ko ya wabo amane se ampa papa no kwakwa akofa ne forms e wo so no fu akache ene ye nyina forms yi so sanse wo mu ko nyina no no mu kita Leicester Company Limited wo mu brush ya de twi asini bie ana wo mu san so de aposin no a ye friend no say yes toothpaste ana toothbrush no enu bie ana de kita won entu wo fa forms no no aso mu him no frank ase ya za government ya yes toothpaste ana ne brush ana na ya kan for de ama wo hwa se panin bia kasa na pese wutie ne kasa ne bie wa aben no na busa se secret ne sen obeka che se yes toothpaste ana ne brush ene se oti se forgotten country so na Professor Kwabla Abochi o kasa no uti se na panel ne ba ko so kasa wono na anu a otu kwan ko tachi man enye yes toothpaste ere ne brush adawro ma anka no anu no anka anye yie be pa cho bomaden na ko pebito sisi a se wapom din ne be ko yi ama wa firi wo se e ho na hyase de firi eno nti bomaden ko pebito na emo pa ba bia provision stores ena afei mo ahodo supermarket ni nyina du ha benya biato wo a wo pedodo atu atonje numbers yi na frɛ Leicester Company Limited adawromenti 0501 619 588 0501 619 588 and 0501 390 338 0501 390 338 na fe onimpani abo eho enkomo aduane si wa ya atibidi time heba mixture TIME uhu TYME enye eye TIME eya apebito malaria na ache wo uhia time heba mixture afe be ma won so bie ho a empamu no wa utimi se wo problem uhia time HH mixture oba na hose na nkan agboka shira to no so emusa se wawie eye akwanto ne yemienu ko emusa me se mawie ye nyina ne nam kasa ya duru uhia time HH mixture enne betimi aboawo won so a Johnson no ya de ho ayede ne pa de ama wo no uhia time HH mixture no betimi aboawo pa enya na ewo pharmacy ene herbal shops nyina mu wo a wo pedodo atu aton ana bia wo pe bibi mu nkyeremu kakra. The number is 0244 417669 0244 417669. Mobile phone how the first number see Techno Spark 40 series. But what they Pebito so unique, beautiful and very sleek. So brofono and then I said yam and I make camera for na kese na sade a chiro say o deserve sa akolesi no na bibia timi aye fine we to nso ma no afa wade to jemu eto emfuturo mu eto atechemu no aso amaso no apropro hu say ya na akọ baby Techno Spark 40 series Techno stores atwa ho ahia Ghana ha ba bia no uduru abenya bia to na nsan ya ye bia ye nkrobata foforo e wo sakre he ya uduru ho a ubenya bia to ho me pa cho bia na pese hu nkrobata no ne ye ben wo ana wo penchire mu number si na frentem 0303 980 205 0303 980 205 na fe oni yan abonkomo oyade no a ha wo no ne ya betimi aboa wo otu ase ekwa emabio no eye Dr. Time da so Dr. Adujamfi wono no oda me di mafo we ba center no a wo poku ase mayira wuduru ho nso ayade ne time yira yade na ka se odu poku ase ene mayira no ano no ne yade ato na bibia timi ay fine say yade no eye stroke edwedwe yade no o fa adwodwo me pa cho won ka se mukra obubu da fom waposo nyina nkwaye mfa ma uchepe ukotodwe diabetes u prostate won ha obema me pa cho hypertension was kidney failure awade no mo ware be se mfie manim honi eba mam
moko Dr. Time da so aso ya na se medimafo e ba center boso ba ko pentem no ano no won so betimi afrem ho se ye frem ma ye frem da na bibia timi aye fine ye opoko se mayira won kran he ya kuma sen so ebu akwa agogo ye ne aban suku no ho no ene di animhwe gi number si Dr. Edu Jamfi kasa number nam de ma wo no se uhia nkyeremu bi ana pa akwankyere bi afre no 0244 774 282 0244 774 282 and 0500 727215 0500 727215 wo mada romanti yenta ne wansi di pemra ye ba ye de kase ne do nyina no e de to aso de amaw Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwese mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi chimisi enti na wo se efei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and the yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwaso abeboy midimafo pokwase maira akra midimafo pokwase maira akra midimafo heba clinic aba akra ani wontie passengers egumi kai mu ehwa na dodo na ekro eni sa akra ne potem yedemu ani yedemu ampa be se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edu Jamfi babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine it is said here ayaresa no more oh missy minim wife ye kopa wo wanye one city nyinse ne beto mu ansa ne yetu ska no miss mi connection na encheda nkoyie na esakakra ti say wa page mu amahodiam bam connection ne wo de we wo de ba de kro wo ba de kro ye ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so diabetes hepatitis B prostate hypertension malaria yare bia kuma say omo agogo opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase mayira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500 727215 Midimafo Herbal Clinic Wudimafo ne hwa you can call it slim macho may you spark anywhere you go Ghana why you ready say obey Guyana my nana di show a Techno Spark 40 series for cra abedwamanso ejawo e wo more style ne wo more spark sleek classy kaish screen is so come check battery ni wahodi nesa chance check crystal clear AI camera edimo phone a obetwitwa obeposting nyina triple check super fast processor edimo games ha obebo who streaming who snapping who slaying and who flexing you can call it slim macho Techno Spark 40 series ye dema omo mu ye bold trendy eye Gen Z and what be bien to me say ho kwa me ma remfi mame ene papa so long lasting battery techno is your plug yen temtem bora techno showroom bia ana dealer bia e tena tum e Ghana fa na nyina so what north south so what east west abrebia no obi wo hodema ne nyina bo no eda for kra edi ekra na wo twen Techno Spark 40 no slim e bo adwumante e spark baby bia obetimi afran e wo 030 3980 205 and I say follow yen e wo social media Techno stop at nothing Kweku minim se wa ye hye me kra man nane na so ebony show ho a embaso Mane Honsepeno. Ebony Condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate.
ketuapa Ama ketuapa mpaje baby anso I will share them was say to ansam no aso na what is a share baso nyame yadomo a wasana bosom ye wo me ne da to so aduasa na sa bosom ye wiye ana Jumtini Charles kwadwefo su ye porma ne dade lumba wo bedine na wotweda e wo ma Ghana emu Ghana man nyina yo bibia da nimsam sa yera Charles kwadwefo su dade lumba ofiri mu nchen ya enano memenda kura ye twamu no won mo sha se ye ho vigil night awodwa ade ye nkai dum aka kai no ebobo ne nyoma Ghana fo ehunu bie na abusuapanye kofi buahin wono ana abusuapanye wada akuo na abusua ya enei womo efrida de lumba abusua mu na ebra wom kwose asantimero tumfo se tu ya otoso mienu no na se won akwakwo nya se abusua tena se womo sinkunya na womo pa emra na ebeboa se ne ebeya Ghana fo ye nyina ye ne abusua ebesu abomu nam sunti womo kaka womo ni bu asra na no na se nyame ya domu a August bosome no da to so aduasa ena na wotweda die no ebekoso abusua panyi kofi buahen ne nsem nie no kre say ye ko yewura ho ayemfo ampanyifo ena boa me ko na ye de akoto nanim yewura nso nim ba bia wofi nti na sam tietia o ka kire wa anche kura o ka kire ya ne se ya ka kire na wate nanso ye nim se ye de hye na ese mu se o de hye kronkron a wofiri eko akoso die na sese mu baby a ese mu no ekoda na wotwe de yi de ye betumi asra ye na na mu no de ese ye de ye wura ade ekoma no boko na ye koyi gamanche ohene soso asutire asanse nkra onso ne dia awotwe dai anhyehyɛ ye no de eye 30th August e won kra na venue no na akoye bibia ho tese ye hwe de mu koye ye na ya nsoma a mu koye ye na ye venue na ye kofa na che se venue no e ade a isu entido yanso ye pa a chose ye obia ba ho a obetumi aye din na comfort no tere be bra ana ha obia ma na che se nya ba bia hoso abusua wei aga abusua panye kofi buahen ana yetenken yetwa ensem no so na yakọ amanone wa amanone nsemu no yakọ akopie mu e wo China wo province ba ko reference Guangdong eho ene yegina yin China for kire say ya de foforo bi asamba free bosum yetwa mu ya ebesi nne ya ye kasa yi wo mo record 7,000 cases we eye entontom ya de ya efiri ho aba na we no nye malaria de ni bia we ye frɛ no chikungunya we ye ya de frɛ no chikungunya eye entontom ya de baako ya aba na won chese se ne ade no tretre se pebremu jasrama no enya de ya eda fom kra no nam so amomo kire se beye se na wotwe ntam ye wie na wotwe etwa mu ye ntam no na cases no se ne ekonkwan no beye se empemiensa 3,000 ena na wotwe ntam kra no etimi asan krofo na no nso akwa ya de bia hadwene pa no nam so ama China aban no ka de akire wiase amansan nyina so bia na ne ho so enura say ye ka say wo mo asanya first case ye no kra de wo Hong Kong akoda wanya 12 years eno no ade bia ya no ase basa no a wo say ase ohunam no ye osane rashes bia gu wo no na o feel so feverish asane a papu abo no na say akoya asampa na enye honkwa say say aya so common ewo southern and eastern Asia ade bamua besi ebibrem ha ba bi krampo no ya tiasi mu a enya asem kuma kra eno nam so emo che say efri be say July mu hode ba no ano akoya asem a nipa be say ho mu nchichemu aduokron enum omukwa ya asabia wo mu nyina kamia say wo mu nyina nya bi enti say die bi nipa be say du ekọ ayasabia emu nkro akiripo be say num kra san ka ho de na so mu nyina enya yade ni be friend say chikungunya virus ya ni nyina ntontom ene de ba we akoya de a eye say wo tu kwan akọ China ana say sampotem ho ba bia no a da ho so ansa no akọ anya sa o ko chikungunya e de aba say busia de ni o Facebook ne so a ubehuru ntontom no de chikungunya e ba aye no na wo kunu say no so ne suban ene bobrete I was a general chikungunya iso na ya da kasiabo no asi na afra na do ofidie no to ha and somewhere the by the makoche no bi ayese transport unions a wodo ye wo ma Ghana mu no wo mo de aba se wo mo kwa kwatena se na won mo se hu nkonya se asonya me adoma fiata ka sentuade wo mbetum anase wo muntum na enkrofo nan wo mo akodie wo ogomu akoti
ama prosifo ache won wo ko ye nya wudie nko a wo masan ko wiade aka ho sada ana World Health Organization penia wodano yebra Gabriel Jesus chedro so say secret ene afenfren made ahodo bi no ho a ye de toto so a ebema yesika semagina nyom chene Charles kwadwofo so ya bon mrano da de lumba abusua senkonya se nyame ya domo a bosum rawie ye 30th August ana na wotweda odi be hyehyɛ sanso ana oswafo abedi eche o masua sam so ka kire Ghana fo nyina se mohweye ana examination mo practice manfa mo hanhyem yewura kwasi kwaten ebo so kire se yewura kana compare kwa Japan wakwa akofa ne form so na nani so ade hu na wode ba de etoso mienu wa kire ni nyina akosia eje wa kwode boaten enimidi mene obrempon na Sompa FM ampoma and afi triple A mine eja pia pamdada na ansane ebekọ no o Facebook comment kakra bi me famo so say taw na ye ne woni nkra achimbo adisi wo hwan every UK Basildon na wo say cocoa price ne de we de anya motivation kra we de mu nyai baba Muhammad Frobo ase wo say eh cocoa farmers wo mo da mampani Muhammad se papa 128 and na form so bi de be ma wo Wamoda sepa Justice Owusu wono so say nchiakase nkoma Catherine Afeku sanso na ko mensa pillar 2 wo say na dollar depreciate and so still transport fare amanfo so mbatum we dey 419 aban pa ene yehu no sa no so ne dey kakra ya wo de ba ye enso eno no sanso na nana yeboa wase wo hwe live e wo shukura montene so wase yemoni adwuma pa master planner junior wase Ghana kwekwakwafo ya mobo amampani mahama wadada ya ni wadada ya nenso de kakra wo de ba ye eno no yemfa nyina ensi ya da bia se eno nyina mutia Mamenka bibi kakra fa makoma mu hine ho nkyerɛ wo. Ɔbɔ me ne mabusua ho ban. Me de no hwɛ mabusua. Ti awon to aso so kwa awon to aso so. Hwɛ, mamenka kyerɛ wo. Me de mama sire da ne da. Me de no kyerɛ papa. Ti etiri kwa sabe bia ye wo bi wo ho. Aba.